asɛm a ɛda pa so a yɛbɛtutu ne srɛ ne abasa no yɛnkyerɛkyerɛ mu ɛmfama wo ɛnɛ anɔpɛ yi mpo ɛde ba na awia yi ɛne awia yi prɛmto brɛ kaseɛ mu ne nyinaa yɛsi wo so ɛsɛ ukopie mu ɛwɔ mfimfini mantam mu a titiriw paa ne wone ba ababaawa bi a ne din a yɛnsa aka ɛde afiri mpanifoɔ nkyɛn ɛyɛ Agyeiwaa sɛ wɔno ankasa ne kunu yɛ a wɔne ne te ne kunu ne ba a ɛyɛ na ba noma na ababaawa yɛ frɛ no Agyeiwaa yi wɔnya Ghana ni wɔfiri Liberia ɛne wawadeɛ ɛwɔ Ghana ha na mmom ne kunu deɛ ɔyɛ Ghana ni ne kunu ne ba a ɛyɛ na ba noma akwadaa wɔnya 3 years wɔnya mfinhyia ne mmiɛnsa maame Agyeiwaa ɛde nsuohyeɛ ɛde agu akwadaa ba ya na se ɛnyɛ sɛ ebi a wɔmia ne kuro na ama no na mmom wɔse wɔtwena so sɛ akwadaa no wadwonso kɛtɛ so ntia dwonso a wadwonso kɛtɛ so asotwe a wɔde ma no ne sɛ wɔbɛnoa nsuohyeɛ sɛ ne sɛbe wɔtutu akokɔ anampo sɛ prako wɔhwɛ ne prako ho anaasɛ wɔhu prako ho na wɔde agu akwadaa no ase saa denti ɛne wadwonso de agu ne kɛtɛ soɔ wadwonso de agu ne mpa soɔ akɔyɛ awerɛhosɛm paa awia yi mpo ɛwɔ hot bite ɛyɛ forgotten country so bra na Professor Abochi ɛte adwamu no ɔne maame AKOSUA nhyira aguabo agimpo bo ho nkɔmɔ ɛma na akɔyɛ sɛ ɛwɔ se yɛ kyi ɔbaa no na Professor Abochi mpo de na no tumbi sɛ ne kunu no kura mpo no ɛbɛyɛ a prosifoɔ nkyi no san sɛ wɔbaa yɛ no anamɔn bɛn wɔtu yɛ ɛde fa akɔda ne pra ne yire ne pra no ne ho na ɛbaa sɛ akwadaa ne maame ɛbɛfa no a ɔde ne kɔ bɛdi holidays ɛwɔ ne papa nkyɛn ɛna asɛm wɔ esi yɛ akwadaa ne maame bɛfa akwadaa no a wɔde ne kɔ no ɛna ohun sɛ asɛm sei ato ne ba no ɛno ne nam so a wɔkɔbɔ prosifoɔ amaneɛ anam ɛno mpo wɔde ne kɔ ayasabia Winneba Trauma and Specialized Hospital ɛhɔ no wɔde ne kɔɔyɛ ɛma wɔn yɛ sɛ dɛbi nia AKOSUA wɔ akwadaa no sɛbe na se hɔ no wahyehye paa yɛ a ɛnam so anhwɛ yi a ebetimi kura di ne dɛm ɛno nti wɔkɔbɔ prosifoɔ amaneɛ ɛma nia yɛate anwummerɛ yi ne sɛ prosifoɔ ɛnsa ka papa no a ne yere ɛyɛ akwadaa ne saa na sa akwadaa ne papa no prosifoɔ akye no na asɛm yi ho nti yɛnkɔ ahoma ne so na yɛne yɛma ne bɔne kwakwa de ma wɔno na adi nsɛm yi akyi ɛfiri sɛ asɛm yi si yaa de bɛsi saa berɛ yi wadi akyire yɛne no ɛnkɔdi nkɔmmɔ kwaku maajo ɛ bɛnea maajo wɔ so na apom bɔkɔɔ deɛ twɛdeɛ mpa kwa me basa yɛ adɔmadom nti me ho ɔden paa mo yɛn nso yɛn ho yɛ ɛwɔ ha na boyemu sɛnea yɛn yɛ te no wɔ ha fiti anɔpa no ɛne na wi a ɛne anwummerɛ yi nea yɛate aka ho bi sɛ papa no a ne ba ne yere ayɛ ne ba saa no prosifoɔ akye no no ɛfiri ahyɛseɛ bɛsi nne yi sɛn na teɛ yo menia mɛna ase sɛnea wode tu gya no saa dɛ na teɛ samre ɛyɛ adeɛ sɛ Winneba aprosifoɔ nsa ka ɛyɛ owura no na ɛyɛ adeɛ sɛ aprosifoɔ ɛde owura ne din ɛde ama yɛn na wɔn nyinaa yɛ ɛyɛ awerɛhosɛm a ɛsi yɛ ɛwɔ Winneba na ebire yɛ amene wɔkasa deɛ maame na ɔdi nneɛmoade a ɛsi so yi no deɛ wɔtu bi afiri gyan de nkuruma ayɛ no n'ase ɛretwa ne kurokura saa mmerɛ gye ne beebi a ɔnam ne nyinaa ɛyɛ papa yi ɔne ne yere a kyerɛ sɛ yesu sɛ wɔn mu agyae na ne yere no ati Winneba suaduro nti school ɛma akwan no na yɛ adeɛ sɛ papa no kyerɛ mu sɛ akwaraa no di holidays ɛwɔ ne nkyɛn mfinhyia mako mmiɛnsa ɛna akwaraa yi ɛwɔ na ɔbaayɛ no ɛna kyerɛ sɛ obi nim deɛ ba ɛyɛ maame a kyerɛ sɛ ɔne papa yi ɔdɔ foforɔ ɔne no ɛteɛ na ohwie nsuohyɛ edigu akwaraa a wɔnya mfie mmiɛnsa ho ɛkyerɛ sɛ wanka papa no so te kɔnkɔ so to bɛlɛ ɔno nso amɔ obi amaneɛ na kyerɛ sɛ ɔmo bisa yɛ mpo ɔsɛ akwaraa no kudale ɛna kyerɛ sɛ ba sɛ ɔkata so mu aso saa nti ɛkɔmaa ne saa no maame ne bɛfa akwaraa ne kɔɔyɛ no ɔhwɛ akwaraa nante asesa akwaraa nso yɛ soso na ɛnyɛ biribi na ɔyɛ ne nante nɔɔma no asesa obomu ansa papa no ɛka sɛ ne yere foforɔ a ɔdɔ foforɔ na lombo ne koma ne bibi a ɔne ne te no ɔno ɛna kyerɛ sɛ ɔde nsuohyeɛ ɛde gu ɛyɛ akwalakoto a ɔte sɛ ho ɛno mu na asɛm yi antene maame tiri mu a ɔde kɔda aposifoɔ sɛ aposifoɔ ɛnke bi ma no maame ne te sa pɛpɛɛ na ɔtu bi afi gyan de nkuruma yɛ na sɛ de ho kawiri a saa mmerɛ ka sɛ deɛ wɔadwa ne koraa ɛna polisifoɔ ɛnsa nsɔ papa yi pɛgyi sɛ wɔn mu nya mfa ne din ɛma yɛn na mmom polisifoɔ no kyerɛ sɛ
wɔn gu so a ɛyɛ nhwɛmu lambre wɔn de akora na kɔpie mu ɛwɔ ayasadeɛ adɔntafoɔ no ɛkyerɛ mu sɛ nsuohyɛ no a ɛgu akora no ase no wɔn aha ne yie papapapapapa ne mmom no wɔn bɛbɔ mo ho mmɔden aboa sɛnea ɛti bia no wɔn atumi agye abɔfra no nkwa ɛsiane sɛ baabi a nsuohyɛ no wurawura ayɛ no ɛtumi sɛ kaa engine anka engine break down ewurawura akyire paa ɛnyɛ asɛm ketewa. Na kwaku ɛkɔbaa ne sei no a prosifoɔ ɛkye no wɔn mfa ne din ma ɛsɛ na wɔde kan aka ne deɛ nanso wɔn akyerɛ sɛ bi a wase biribi papa bi atɔ ɔmo aso mu wɔtumi akyerɛ baabi a ne yere ne koraa akɔ anaasɛ ne yere ne adwane afa wɔtumi aka biribi afa ho saa. Wɔn sɛ ɛbaa no saa no papa no ne yere ne te sɛ wabɔ ne yere no amanneɛ ma polisi asɛm ka kodu a polisifoɔ nkyɛn no ɛna kyerɛ sɛ ɔbaa no adwane ɛfiri fie ɛno mu na kyerɛ sɛ papa no ɔdwen sɛ ebi ɔne ɔnyɛ bɔne biara na mmom onim sɛ ne so na ɛbɛnam na ɛnsa aka ɔbaa no a yɛbɛka ne sɛ ɔyɛ suspect no nti ɔno ɛna saa mmerɛ yi polisifoɔ ɛne no ɛretwetwe nkɔmmɔ na mmom no yɛni adi akyire paa nkɔmmɔtwetwe bi a ɛbɛkɔ so biara no yɛn nso yɛn nsa ɛbɛkentie na kyerɛ sɛ yɛde ama ɛtiefoɔ nyinaa. Kwaku ansana megya wa ma wakɔ no ababaawa no ɛne ne kunu no ɛhefa pɔtee ɛne wɔn teɛ ɛwɔ winiba hɔ. Wɔn ti beebi a yɛfrɛ wɔn kyɛ ɛwɔ winiba hɔ. Brabi o line ni breki kakra. Winiba junction a winiba junction a winiba ti mu ɛwɔ apam no. Which is a winiba ekurum wa nkasa pɔtee wɔn nte junction wɔn nte ɛyɛ ekurum wa yɛfrɛ wɔn kyɛ pɛs na ɛkyɛ fɛ yɛn nsa ka yɛ sɛ papa no ne yere no ne ne kyɛ no ne yere foforɔ na ne nsa ka no ɔyɛ library ni. Ɔyɛ library ni a kyerɛ sɛ yɛfrɛ kema ɔno ɛna saa mmerɛ wodi nneɛma nso nti winiba kurom wɔ pɛɛ ɛna meno kase wɔn atia ɔbaa no agyane. Wotietie ne ho abakɔsɛm kakra ɛwɔ mpɔtam hɔ no a ɔyɛ obi a ɔyɛ violent person anaa. Okay, ɛbɛrɛ a yɛdu efie hɔ no deɛ nokorɛ ne nyame anim sɛnea sɛ winiba no ɛhɔ no yɛ family community na experience bebree a yɛagada wɔ adwuma mu no ɛkyerɛ mu sɛ communities a ɛyɛ family communities no ɛyɛ den sɛ obi bɛyɛ bɔne ne kora mpo no bɛyi nipa no ama na mmom yɛdu hɔ no na yɛadeɛ sɛ wɔn mu gyina hɔ boaboaboaboa nti woyɛ sɛ wobɛn nipa no kakra a wobɛn wɔn kakra na wotie nkɔmmɔdi a wɔn mu bɛdie na wobɛn sɛ ne wɔyɛ afa nti yanhyɛ daa nte ne ho asɛm bia sɛ oyi nipa bɔne fɔ wayɛ bi daa ne su ne ne ban atititi ne adeadeɛ na mmom nkɔmmɔdie wɔ mpɔtam hɔ deɛ na wɔm ɛdi bi paa ɛnyɛ asɛm ketewa ne nyinaa yɛ awerɛwosɛm a ɛsiane sɛ polisifoɔ bɛfaa no no nnipa ɛhuyɛ deɛ ɛkɔɔ so ɛna akora no nso ɛfiraeɛ no nso no wɔm ɛhuyɛ deɛ ɛkɔɔ so nti polisifoɔ bɛfaa no no na ɛkyerɛ sɛ wɔm nim yɛnti a polisifoɔ no aba bɛfa owura no a ɛte sɛ ɔmode no akɔ. Wɔn ankasa wɔwɔ ba. Many amagya sɛ. Na mebusa sɛ wɔn saa maame no ankasa no ɔwɔ ba. Ɔno maame no deɛ yɛnya ne nteɛ sɛ ɔwɔ ba na mmom no ɔne papa no mmienu pɛ wɔn mu mmienu pɛ ɛna ɛkyɛ sɛ wɔn mo ɛte sɛ okunu ne ɔyere ɛwɔ dan mu but akwala bi ani wɔn nkyɛn nti sukuufoɔ ma akwan no na ɛkyɛ sɛ papa no kɔfa ne ba no wɔ ne yere nkyɛn sɛ ɔmbɛgyegye wɔn ani kakra maame no wayɛ adeɛ no ɛde akyerɛ akwala wɔnya mfie mmiɛnsa no. Okay. Kwaku minya onafoɔ ne di akyire kakra na sɛnea waka sɛ prosifoɔ enyansi bibia yi papa ne din kura prosifoɔ nyamfa maaye no ɛya fa hwene ne waso nyinaa toto nkyɛn na hwɛ bia na wɔn abɔ wa bi na watam de ama yɛn why yo many am dance right abusuafoɔ yɛ ne ɛma ne boni Kwaku Adema ɛna ɛbɔ nkɔmɔ no na wei yɛ awurɛhosɛm a anɔpa no yɛbɔ so kakra ɛwɔ Ghana Today so ɛna awia yi nso ɛwɔ midday news ne so no premtu breka se ne so no yenya abotre akyerɛkyerɛ mu a ɛde ma wo sɛ abrantie bi a wɔno akwa wade na wɔkɔ awade no ne ba wɔde ne kɔ yɛ mfinhyia miɛnsa ne yira ɔne ne te no a ɔnyɛ Ghana ni ofiri Liberia
wono sa akwadaa no adwonso agu kete so akwadaa 3 years vinhia miensa wadwonso agu kete so nti wano ansuosi ahwie agu ne maayem sabe na AKOSUA kumam ene wano ansuosi ahwie agu se wo twena so asotwe a ode twena so adwonso de agu ne kete so eno ho amanebo ena kwakwa de ma de amaye no na asemi Sompa kase ye ma ne nsu ho ya yeguso ya ye bɔ anan ene mpanifo a eka bi ewo mu ewo sebe enkwada ho bambo mu ye ne won abɔ nkomo ne yabusa sa so asem bi sei koba emramu no kwan me ne yebetimi afa so asem bi sei koba wono mu a ehwe nkwada yi edie no womo so de no betimi aka de afa ho ena bio Ghana amamra no kra no ya na wose den de fa ho abusia hye ne nso se Leicester Company Limited na dawroma ene waso ya sene eme de kase yi de brewo ya toothpaste ene ne toothbrush no eno ne kita yen sese pa ya de esom wo eno akro ya yi nso ene wone Sompa 106.5 FM ato kese amanya me ya adom a ene na awotwe pepepe ewo do medwam God first coastal na nim ho no ano ye nyina ya kwobọ yesesia ho ya to kese na ya kwobọ yesesia ho na ya de Sompa obi bas no e de abrewo ya toothpaste and the toothbrush no e papa udi chuusi a enema nyina da na kwamu kama udi chuusi a eyi njampre ene nkomi a wo sena se nyina afei baabi a emo adidi ase akosie bia no e restore back na afei ama won kapa ewo wanum na bibia atimi akoyie e de ama ya toothpaste ene ne brush no etimi kwa kire brush no etimi kwa kire koyi nia atete ewo kwana so nyina no etimi koyi ni nyina de pie na mo wanum atese wan e ma otimi tie aduane de ya toothpaste ene ne brush no e ho asem na make kire we enya na ewo shops ahodo provision stores ene wo mo tonton table so e ma na ewo traffic mu ene wo mo ejomfo ma na nyina no wo bia aton bi okope o se ope YAZZ Yes, toothpaste and then a brush and then a papa no make come for Eddie Amawo. Be an hour pedodo now was what to a ton 0501 619 588 0501 619 588 and then crying for no Kumasin and Quadron so 0501 390 338 na fe onim penny abo ho enkomo na yankwa homano so na fe yene Nana Abraham Odro Chamantin yene no enkomo pani Abraham Odro Chamantin yene no enkobo nkomo e won nsem ya ho ne yemu sasa so no e counselor e ba ne se ya e wodam die e won nkoda no sebe wo mu enyini mu adwene mu ene empompotamu a wo mo tie no ye ka se ye be victimize wo mo e ba ne sa dien ene yenye e wo ho Abani yotimeka Sompa 106.5 hot bites sunie me mo akwa ba o me pa chono hona mu bokọ de Awurade adom na mo nso Awurade adom ye nso ye ho ye pa Pani ye da ase anwumre se wache bre ene ye bon komo na minim se watete bi akwada a wonya mfinhia miensa akwa ne papa okodi holidays na ne step mother se wadwonso egu kete so nti wanu ansuosi ahwie gu ne maaye mu ama sese baabi a oda ne mu edin pa papa wakoye futufo akoye obi a o kyerɛkyerɛ ɛwɔ saa kwan na so yi ne edi kan me mfa mfiri ha akwada ne maame ankasa ya wo hunu ye no ɛwɔ nsunsuanso ebenya nsunsuanso wɔ akwada no ne maame so ansakwa ne aba akwada ne so yo maame na wa se na menchi Sompa etiefo nyina anwumai Nenya maame di kan ka se oba kwa awari ejai ana bema bi kwa awari ejai de edibe ti da bia ye momemfo so a mesre mini amba no se ye momodin se ye bi aye bra ye chiase ne wa ahoden ne betimi ahwe ye ba ye bega no akọba ma nchen so onkotena ho ana onkodi enabi ana ye ha gene seta awari jaye ba ni aye de konkra ho mema ne ma bebre enibi etana bi a wode oba ne ho ema no so akoma mu no de akodia nkra ne so yetime de acheche eba nkra so pa enje futu a medi kan de amane seta awari jaye ba ye momoden se
especially a man so ahoɔden ne nkwa a wobɛtumi de ahwɛ ɔba de a na mma ne nkɔtena ne kora anaa ne papa nkyɛn ɛwɔ abrawo mmɛn hɔ na question a wobisaeɛ ne sɛ maame no a ɔwo ba no ɛbɛnya nsunsuansoɔ wɔ ne so ɛbɛnya nsunsuansoɔ kɛseɛ paa sɛbe sɛ wo a wowo aba no a wɔhyɛ wɔ awotwa mu no sɛ akora no ho ba asɛm anaa musuo bi to akora no a ɔnsuro so te ɛde yaw kɛseɛ ɛhyɛ wo nti ɛyɛ akyekye sɛm nti psychologically it will leave a lot of pain and psychological trauma on the minds of the mother maame ɔwɔ akora no na ne yɔnko paa ɛde akora no afa saa titi mu no ɛde yaw bi bɛhyɛ ne mu wanhwɛ koraa deɛ wudie bɛhyɛ ɔno nso n'akoma mu sɛ ne kora no kwan bi a ɔbɛfa so ɔno nso bɛnya na di na ewu bi no na ɔno nso kɔpɛ kwan bi so akɔdi na ewu nti ɛbɛnya nsunsuansoɔ wɔ maame ne so. Akɔba ne sei no o deɛ yɛmfiri maame ne so wasan atu a waafoɔfo ɛwɔ hɔ kakra afei yɛmmra akɔdaa nankasa so ne nyini mu ɛne nea ato no yi no nsunsuansoɔ bɛn na ɛbɛtumi anya wɔ ne so. Nsunsuansoɔ kɛseɛ deɛ di nkan ɔbɛsuro nipa paa so ɔyɛ baa so ɔyɛ bɛrima ɛdin sɛ akora no yɛde ne kɔ ayaresabea mpo ma ne ho tɔ no a akyekye a ɔfaa mu yawa a ɔfaa mu aniɛyɛ a ɔfaa mu no ɛbɛma no suro nipa enti sɛ ɔkɔ nipa ho anaa yɛ gya na ma obi a akora no ɛde ayamhyehyɛ ɛbɛto ne so ɛno yɛ adwen mu ehu a ɛde ato akora ne so afei ebi a ɛba abɛgyina mark bi ɛwɔ akora ne ho ebi a yɛbɛma na ayaresa nyinaa akyi no ɛho kotwa bi ɛbɛda hɔ enti akora ne ho biara ɔbɛka yawa a ɔfaa mu no ɛne akyekye a ne maame no de ne faa mu no enti ɛno nso ɛyɛ lasting pain a ɛbɛhyɛ akora n'akoma mu a bere bia a ɔbɛhu saa akotwa no ɔbɛka yaw no afei wɔnwe yɛ dɔpɛ ɛde dɔ ɔnyɛ bi ma stepmother biara da because n'adwene mu bɛyɛ ne sɛ saa na stepmother nyinaa teɛ enti ɛkɔ nyina ɔkɔ n'anim no ɔbɛnya adwembɔne soronko ɛde ama stepmothers nyinaa enti psychologically ɛwɔ nsunsuansoɔ bebree ɛwɔ akora ne so. Afei ɔpani yɛhwɛ adeɛ baako mpɔtam a wɔteɛ no ɛne wɔn mu a ɛte asɛm ne bi mpanimfoɔ sɛ ne ɔte yɛ ante ne ohun yɛ nso ehun asekyerɛ ahwɛ yi a ne yɛ de ba abɛto ne din ɛna ne yɛsi yɛ ɛna ne yɛkɔ baayɛ saa angle ne nso yɛbɛda ne yɛtumi aboa akwadaa no wɔ saa kwan ne so. Sɛdeɛ wakan ɛkama a ɛba abɛgya wɔ akora ne so no ɛfa baako bi nso ɛna wakan deɛ ɔyɛɛyɛ a yɛde ne fa saa ɛyaw yi ma akora no di dɛm a ɛte sɛ no ɛne ɔdwo nso ɔkɛtɛ so enti wanhwɛ yɛ a ne mpɛfoɔ de bɛhuru naa ma akora no koraa n'ani nka enti deɛ mɛkyerɛ awofoɔ no sɛ deɛ di nka koraa wɔ so ɔmu yɛ ne sɛ saa akora no bɛɛ asɛm wɔ ɛtoo no ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔden nti yɛbɛyi no afiri hɔ kakra sɛneɛ asɛm a register wɔ ne tiri mu no nkakra ɛbɛfiri hɔ ɛfiri sɛ berɛ dodoɔ a ɔbɛtena baabi a asɛm yi too no a ne mfafoɔ de ɔmu nsa bɛtena ne so nkurɔfoɔ de bɛsere no saa kam no ɛmfiri akora ne tiri mu da enti deɛ di nka paa sɛ yɛkasa akyerɛ no yɛhyɛ ne nkuran akyi no ɛwɔ sɛ baabi kora a wɔte no yɛyi ne firi hɔ na yɛde ne kɔtena baabi foforɔ no wɔtumi rekɔva ɛfiri saa trauma no a ɛba no a ne nam foforɔ de bɛtere no ɛne nkurɔfoɔ de nsa bɛtenetene ne so no afei maame kora a ɔwo akora no ɛwɔ sɛ ɔbɔ mmɔden sɛ ɔbɛtwe akora no bɛn no na wama akora no anya motherly love ɛnyɛ saa ɔbaa na di wei di akora no ɔnyini no saa atirimɔden no ɛbɛda ne tiri mu sɛ saa na mmaa nyinaa teɛ obiara bɛtumi didi ayɛ no enti gye sɛ maame no kɔ extra mile na ɔkyerɛ ɔdɔ soronko kyerɛ ne ba no ɛma akora no hunu sɛ ɛnyɛ mmaa nyinaa na ɛte saa
na ebi ye nipa bɔnefo na emo mebi nso ye papa ɛnyɛ saa sɛ yɛampa akora we ya o nyine nnadwene bɛyɛ ne sɛ saa na ebi a maame no mu nyinaa ɛteɛ enti maame no ntwe akora ne maka ne ho paa na ɔmoa no na ɔnkyerɛ no ɔdɔ papa yɛnhwɛ adeɛ wei no wobɛtumi aka sɛ ɛne obi a nkwadaa te sɛ akwadaa a obi ato ne mɔnaa saa nsunsuanso a yɛ na enya psychologically no wobɛtumi de wei atoto ho aka sɛ ampa ɛne ne yɛpɛ ɛbɛn ne papa yɛto mɔnaa ehu bi bɛtɔ akora ne so ɛna san bɛtumi ama n'ase apaapae n'ase atete ama ne gya no ɛyaw ɛne kotwa bi a akora ne de bɛkae da bia saa nsuohyia a maame de gu akora n'ase ne nso deɛ di nkan wɔma nsuohyia ne so koraa na saa akora ne wu a ɛde ehu kɛseɛ ɛto ne so ɛma ne bobiri mama ne sun ansa koraa na ɔde bɛgu hɔ ama ne pira akora no ɛno nso ɛde ɛyaw ɛne kotwa ɛbɛto akora ne ho enti ɛne sɛ yɛwura bi no ɛsɛ ɛwɔ mu sɛ nya ade korɔ deɛ nanso ɛsɛ because ne nyinaa de hu bi to akora ne so ɛna asan ma akora ne pira ɛna ɛsan bɛgya kotwa bi a baabi akora ne bɛtumi ahu akae yaw a ɔfɛ mu enti ɛsɛ paa enti ɛfotuo bi mmoa bi a yɛde bɛma akora a wɔfa a ɛmɔnaatoɔ mu no yɛtumi de saa mmoa no ama saa akora yi a wɔdi saa dɛm yi nso a ɛyɛ yie panin sɛ yɛde akwadaa yi ɛne ne maame ɛɛba wɔn nkyɛn sɛ gya wakɔyɛ futufuo yi anka hwɛ wɔn anim yɛnhyɛ aseɛ mfiri maame ne so hwɛ wɔn anim na tu maame ne fo ka biribi kyɛ na ɛbɛma n'akoma atɔ ne yam a nea ɔfa mu ɛne nea wafa mu deda ɛne nea ɔba abɛfa mu no obetumi anya awerɛkyekyeɛ ɛwɔ ho a maame no deɛ ne nka bɛka kyerɛ no na daase deɛ di nkan maame korafoɔ no a ɔdii saa abɔne ɛkɔfom sɛ mmara bɛtwe n'aso akora ne maame no akoma ntɔ ne yam da ayɛ te sɛ obi akɔkum obi de hyeɛ saa asɛm no polisifoɔ bɛkye no mɛkɔ court na yɛde nipa ne kɔtum a ɛwɔ mu sɛ ne de hyeɛ no a wawu no ne nsansan nkaa no ma nkwa mu deɛ nanso nipa ne fili pacified asɛ akoma tɔ ne yam sɛ bɔne a yɛdii no yɛtua ho ka enti maame a wɔyɛ aprɛ saa yɛ akadeɛ yi ɛkɔpem sɛ mmara ne n'adi ama abɔfra ne maame ahunu sɛ bɔne a odiiɛ no wɔnyɛ aso twe wɔ ho no maame no n'akoma ntɔ ne yam enti deɛ di nkan wɔka maame korɔ no a wɔdii saa bɔne yɛde ne gyina mmara nim na yɛde asotwe bi a ɛfata ɛma no na ma abɔfra ne maame no akoma atɔ ne yam yɛtɔ so mmienu maame no ɛbɛhia kasakyerɛ sɛ yɛma no ahunu sɛ maame bɔne tumi si wɔ baabi a ɛtumi to obi a ɛtɔ da bi a anka ɛnkɔyɛ obi na ɛyɛ ɛwɔ baabɛtumi akɔyɛ akwanhyia ɛte sɛ akora no akɔnya accident na saa haw yɛ ato ne yɛ bi bɛto no ɛte sɛ akora no akɔhwe ase na saa haw yi bi ato no ɛte sɛ kraman bi akɔto ahyɛ ne so na wawe no abe akeka ne to ɛne n'ahan mu nyinaa ɛtumi si saa enti afiri sɛ maame koro a wɔdii bɔne bɛnya asotwe no maame no nso yɛbɛma no ahunu sɛ ɛyɛ akwanhyia atu nipa bi ɛna ato ne ba yi enti ɔbɛnya ɔdɔ foforɔ ɛde ama akora no no aboa akora no ama ne turo anaa ne pira a wɔpiraeɛ no watumi afiri mu na sɛbe wasi ne dadam na nkɔyɛ sɛ ɔbɛnyini ama saa adeɛ yi aba abɛdi ne dɛm anaa asi na woɔ ho kwan anaa asi wɔ ne bɛrima nhyia mu ho kwan enti maame no deɛ kasa a yɛde bɛma no ne deɛ mentumi nka ne nyinaa wɔ atidie so na akora no menim mfie a wanya sɛ akora no wɔnyanya mfiri mfie nso ɛkɔ mfie du hɔ a wotu ne sɛ wɔnyini aduru mfie bi a yɛtu ne fo ɛbɛyɛyɛ bi a ɛne ɛne akora no nso bɛtumi akasa papa akwadaa no wɔ 3 years mfie mmiɛnsa nti saa mfie mmiɛnsa deɛ wotu ne fo ɛnyɛ yi because ne age no n'adwene ne ntumi nkepi ɛfotuo
ento kan na so bete FM nanso entimi ntani trem enja akwa ne de esi a ehia na ye betumi ayama no ayo dosonko a ye bet da dia kire no ye betwe na ben ne maame ana mpanimfo bi amwa wunu se nye nipa nyina na ye bɔ ne fote se de maame no ye no na wo nyine no watumi anya do aba nipa akwa ne de wo hia kata kire bia aka na mo environment na wo se ye tsama no na be ya twene bata nipa na ya kira ne odo pani ansana meja wa mo akono ne kurakura mu no bia na foforo bi wa kire bie wa ebebe no ho ba ne kurakura mu ni ame mebusa ene se afutuo ben na ode bema awofo titiriu pa ne se ne wo kan awarija yie mu we kwa ha nkwada wo mu ma wo mema wo mu na we akwaware benkum we akwaware nifa se wo tu awofo ne fo a pani de na ka be ka kire wo mini ameda ase empanimfo aka to ho se akoko bedie wonim ne ba na dia nya ne dia no ohwete ne frawura eto ne twene nipa dia no aye ade aye ne dia na niku ho dodo na dia nya omu dia no omu ni nku ho etu se nipa yare pese menku minya enti dia mesra ware fo ne se enkankan ni ni ama no tawo kwa ware na ankoyeye na ware ni bu a na nya sanfo so ni bi da se meja me ma no egu be ma so e ma ne nso ya wo nso aja tade o dache we investment betimi abeso mu wo mere wa bobrem nkokora wa bobrem enti na nya sa nkura ne ma obi asa me ho kire me nso me koye adwuma didi nti meja me ma no akogu be ma so se be ma no onu mpo wo ma no se awarija ye na nkoye asumdwe ana sa de yaw bi sha be ma na kuma ma o de sa yaw ni nyina be kwa kwhia nkura ne so atete nkura ne bra wo ni wo mute no wan sha wan konya be ma nyansafo a wodwin se nipa na wakotete nkura no akodi wo mu da mumpo afa ma me a wo ye kura sa wo oba na wo oba no to wo ahode na wo nkwa na wo mu nkwanza ta ti so amesrawo wa sha oba Sompa FM no wo bi a onfa mrawo na fa sha oba mema na ya no mu se ya no oba wo ya disika koma na wo di ba sha ne ho enti me kwa fa akra ne ndi koma me yire no ya boni agyen ma me na wo ne ba mi ntimi hwa na enya wo ne kra ene betimi ana wo yire a wakofa no no ene betimi aba ba sha oba no sabe oba no o sha wo dehie enti se wo disika koma no kra no nya ho bi ana aye den ana wo nso di bitodi ani dia na aye den a enti sika kakra dia ma me ni benya nti wo so ko ti akra no ade na koma krafo atete no le pa cho le tu awarefo nyina afo ekopim se bia ma me na wu ana akra ni ma me ana ade no bekwa afo ma obi ma obi anyansa amfo enya wo ne kra ene betimi ana wo yira akofa no no ene betimi aba ba hwe oba no sabe oba no o hwe wo dehie enti se wo di sakoma no kra no nya ho bi ana aye den ana o nso di bitodi ani dia na aye den enti sika kakra dia ma me ni benya nti wo so ko ti akra no ade na koma krafo atete no le pa cho metu awarefo nyina afo ekopim se bia ma me na wu ana akra ni maame ana ade no bekwa afọ ma obi ma obi anyansa amfo so ne da na ya hunu bi enkrofo ane krafo no matena o mu maame no mu kra matena dodo na be di adanse ayaka de aya de o mu famu ebimpo be ka se wo ba ya wo maame ane papa o mu ni bi enam ya wa aya de o mu famu nti enti masre so no obi ko wo ma kra ne ntra ne maame ho na hwe no na wo ba ma no ebra no kokosra wo mu na sa wu kwati akra ne de na koma wo yire de enta amoa eye ma kakra bi a wo mu wa badaye ani akomapa ene timi hwe obi de nanso anam so wonni mu sa de me de koma ni wo abadaye wa akomapa nti to save the situation
ma kra ma me na owo ba ne nhwe ne ba ono de ono ane nso no so na teye ono ane fa awo ya umu ya obi o ha wontimi fa afra no emfem mini amede ma no nsi no enkrofo bebre nso abugbo adam ebi o no ma wone nam ho dress kama na nso o mental problem entina say Ghana ya boda wuro say yamfa ya mental health serious because mini ya hunu say counseling mu psychologically Ghana nipa abugbo adam go so papa enkanka ne enne nuboni aba ne nsandodo ankrofo no mo no ama bebrage na ba bia nipa de da enti ansa na odo ba beja obi no unu se nipa na gini mu da ho ogene ti se nipa kabe na gini mfiri nipa te bia mu because eno nso timi ko fa sa ati ade ba obi aye drug ana se na gini wo chechema onye ti se de nipa dwen ejo betimi adi nkwase asem bia di enti me sra nkofo so yama ya mental health ehun hia ye na enye ye fiti ya se wo ye nipanti ya de ba akoja no wo ye nipanti obetimi aboa ye. Okay, papa we de nanka ne kura mu ano nanso sane wa ka se afuto ya de ama nyina mu na me yi ba ko afiri ho we no akwada no enye se wate no kura so one no na tie o akwada no okofa no se wo ba bedi wa ma kwan nti obedi holidays keke e wo ne papa nchen enti akoba ne se no nso no yanom a ye frɛ ye ho agyanom a yanom ne ye fie ti yanom so ya sade pa we ho ne sen ta wuye ja na oba ba besra wa me nua ba ko a oni ni kunu ja aware pia ba ma ne pese obesra nkra na obefa wo mu pie no oba ne pese odi akire di ndi nyina ne se opese obo ne ma ne ho ban ene se wonni akire nso aba bi kura nkra na odi omu ko no opese wo hunu na otimi ama obi ahye edinani adi akire ama no mini awunnim bra bone baba obi kirim oyire na one ne che no wo de waje yo se odo oni nti odo ba but dia me kacha ma bebre ne se oba no kra wa wo wa no so ye ne bone e dia ne otime de yawo enji sa wo ye ne bone no otimi obi nya wo beku obi nya wo obe ono aduane ma na ne wo na ene ho nsem bebre enti se ekobasa wo banso a ene ono na wo no wo ne nchen na wo be ma no ye sa oba ne boni bia obetime dia akọ oba ne nso so eti so hu ne sa oba ne ba ne nso aye waja pade wa kuma so ade enti wo de ya obi dina eda ya wo ya enti obetime de ya ni dia je oba no enti masra ma se ema ye yai ya ba no ma eno kra ya ba no ma dadi ya ma ama ya yire no ma anyo mu na wo nkra no yese ya hunu se oba no owa abadaye wo tema wona na tena aso na hwe hunu se no e die se mi jame ba mana onya ne bone enya sa da ma me nkote oba se wo de me koma yire me da bia meka me yire minim so wa akomata wo ye oba oyire pa nanzo da bia meka se BBC na sa me yire eni ho a enya de amede me yire me ma ebe kwa akoma me yire fofora me wa ne da me de minua ba be kwa akotena ne fie na wa hwe me ma no na sa me wa fofora me no ba na akopɛ ba bi fofora atena because binim die ema bitimi ade ye ekra no ma enti me de me nso so da esa ba me bi ente ne ma emfa nkoma na yire jesa wo hunu se oba ne wa adwemta wo wa akoma pa papa ebre no nti yamfa ye nkomo yi nkonkon hansa na sabe mpreduasa asampa ohwe asopa ohwe ya na nkyere asem tie yenim se ne wakan nyina no Ghana fo ate ye de be ya asem so ye da ase bebre anwumre nenso me da maseka abusia nipa ene ne bon komo eye opani Abraham Odro Chemanten oye counselor ene ene no abon komo ni nyina ye akwada ya wonya mfinhia miensa na ono ankasa ne step mother ahwie nsuohie ade agu ne maamu na ya ase sebe
se wa jonso gu keteso nti dine aboro saa dine nyambransem saa no eno ho nkomo ena nim ho no yama ne boni kwaku adema edi emu amanebo nyina ma ye wieye no counselor so de kakra de atoso atu awofo ene abatan ene awafo nyina no watu ye nyina afo no eni nti yenso ye befa na bibia atumi aye fan hyane nso hot bite kasi yes na medi kan no eye Leicester Company Limited the Yas toothpaste and the toothbrush no dey so yasne sanso na medimafo eba center Dr. Time da so ehwa na se odru ho a se wo fa na adwodwo se wo he na adwodwo se wo apostle wo chepe ukotodwe na ye wo ya diabetes na wo so prostate wo hawo hypertension kidney failure ana se awo emma ewo awade mu niema nkoyie ama say ye fra wo say wakasa wodo benada enye brada na wodo na emom bia na bibi na asie nti na emaaye ana wo se so ye krawa me pacho ko medimafo eba center so ye na afi wo mo enyi sa wa hawo nyina emfiri so yade bia beje akonwa ade glue atare akonwa na wote so ya wampa so obekọ no udu medimafo eba center Dr. Time da so a wo de braba to yade no so na wayi sa wa hawo ni nyina ade afiri ho so de ama wo won kran ha ya apokwa se mayira ena fe kuma senso ebu akwa agogo woni aban school no ho no ena edi animhwe Dr. Edu Jamfi se agide wawuo enko a ena oba na so ye a eno de aka achi ama no na emom se wo ti ase a wo home nkwan eye abra gi number si na friend se se a 0244 774282 0244 774282 and 0500 727215 0500 727215 na fe one no abo enkomo Electroland Ghana Limited nie home appliances papa nyina fie tie ne ye mame pa se wo pe TV wo pe air condition anase fridge washing machine kettle rice cooker microwave blender brand ben na wo pe for ni chemu ewo Electroland Ghana Limited na kache na fe ya akope bito ni ane buo wo fom se ekim uduru ho a ya sanso ma discount kakraka pa e de aka ho unya ne ba bia age Electroland Ghana Limited woni akache e na obehu no ya watachi man kumase kwan ne so no a e na fe nso kumase Castle Junction and a Tech Junction yo enkran ya dental barrier dan so ma roundabout ho no a industrial area so ya ne mekom plus e de animhwe sunya ne mankasim Cape Coast and a Feta coordinator malinso ya je ho apete je numbers na friend baby a wo bia 0245 949495 0245 949495 you make you ada romanti and ya transe e de hot bite kase no e de esomwo ne nto aso no ye de ma osisi a hot bite kasebo kambi na men kambi anwumre wadwen kire obetimo de aba Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra na entantam yanhyase emfira bankesim enema mpani John Dramani Mahama His Excellency Sremu Sejata eti abankesim a obehwe mpanimfo bi wo wura wo mo na saso yi na obia so ba no ne Brian Vrepo ebo ne nchemu ni nyina ne se eya adansedie krata ena fa hotoso krata efiri amahodo bi so no di adanse se wo mo na san wo hweno so safo no mesi wo manamu wo yeman mu na eno no no wo mo ye nkure du ebi firi Europe amamu ebi firi Asia ena efe abibimamu eka ho na de na odi wo manim no Colonel retired Shem Ishalidia Amadi won na ye High Commissioner Edema Kenya ena Dr. John Michael Vistad wononso ena ambassador Edema Republic of Norway Yewura Jacob Lunav wo ya ambassador Denmark Ura Garbala Kedel Ali wono ambassador Edema Sudan ende bibimamu ya ena Yewura Najib Durani wononso eba Islamic Republic of Pakistan wonna eba besi wo manamu wo mayimu enye wo monko na nam wowura Amadu Ndene Ndoye one ambassador extraordinary and plenipotentiary of Republic of Senegal one so bibimamu ya Yewura Rene Skembach one ambassador edema European Union one so na wakani pedu no ho ene Yewura Wael Fati one ambassador edema Republic of Egypt Ura Christian Rock
one na we British High Commissioner NFA Frederick Lanshoft one ambassador at the Federal Republic of Germany. And the Mampeni John Dramani Mahama Shankra mu an woka say asundua yene wo mu asundua apam dada na yene wo mu nanam wo no yeda so kuremu nempo wo mu sa hyemu kena se beye na yene wo mu ntam dwadie adesua emu amamre ne amane ene emu sika mu abo nyina no yebekɔso a hyemu kena na wo mai Ghana mu manso enya wo mu maye esomfa so. In Ghana, we're working to create a conducive environment for more investment. Happily, our economy has stabilized. Inflation is declining rapidly. The currency has appreciated in value. And generally, the economy is responding to the reforms that we have undertaken. And so it makes it more conducive for inward investment, especially considering the passage of the African Continental Free Trade Area. We want to place Ghana as the hub for export into other African markets, and we believe that a partnership with the Danish private sector would help in that regard. In the maritime sector, I think that with the cooperation with Denmark, we have one of the most efficient ports in West Africa today, with some of the deepest drafts. And so we're receiving some of the largest container vessels that exist in the world. And so they come into our port and lighten up. And so you're warmly welcome. Bra, ama hodo be se eduso ama nsoafo a wo mbesi wo manemu wo maimu eba mampani akache a wo ma wo makwaba afutu o de ma wo nom no ene ekofa ma wi na abroad Germany ambassador ya yin foforo crowd ne ho betro ye ewa bankasie mu na dadua Frederick Lanshoft wo kopie mu Ghana mampani ne nasie no ana mampani ba betro mu se wo hwemu a ebibre matoye ye wade ba ko a eha yin enu nti amachine ye batan no amama miensa ya Burkina Faso Mali en Niger ka ho no wo mate wo mo ade afiri mu a wo maye won madwene kora senya dia wo mde besanso de wo mo ho ababadon ECOWAS ebiem na so ni nyira mu no Ghana aban ene ECOWAS mpanyimfo aka bomu a won mo hwasa ne beye na asomdue ye no ya de dikan no ebetumi aka won mo nyina bomu na asanso ya kono se Burkina Faso Mali ene Niger wo mde wo mo ho ababadon ECOWAS emubio. I think that the collaboration has been very useful in terms of training peacekeepers and other strategic thinkers, and so we would like to continue that collaboration, especially now that our sub-region is facing the threat of violent extremism. The AES countries, which are our Sahelian neighbors, have broken away from the sub-regional body, ECOWAS. We are engaging in continuous dialogue with them because we realize that the difficulty they face is not theirs alone. And if we don't solidarize, it could spread over the whole of the sub-region. We value the cooperation we have with Germany in terms of the fight against terrorism and violent extremism. And we hope that we'll be able to deepen that relationship in terms of technical support, in terms of training. Na anoche no Ghana mampanya na manaso wa eno baba sesa wei ayade a wose bibre mato nyina won mutumi faso na wonya mfaso twitwi de free so fa na akwan ene school adan ene ade no sanse kwa ba ne se na ambassador se no hyase se wo mo beba o mamu na wantumi ene won mo nya nkitahudi a ebeboa wo a akwa ne sa na wo kɔ na wo kɔpɛ bosia wo bre yi pa. The African Continental Free Trade Area Agreement gives us the opportunity to begin to improve the trade between our countries. And last year, we were privileged to receive the first shipment of Kenyan tea. I am a person who loves Kenyan tea. Anytime I go to Kenya, I get Kericho, cartons of Kericho, and bring them back, and I keep drinking till they are finished. And so we got the first shipment of Kenyan tea. There are many products that are being registered under the ACFTA agreement, and I'm sure that once we have more goods, it will make it easier for us to exchange amongst ourselves. The major hurdle is the infrastructure, the transport infrastructure, exchanging goods between African countries. Sometimes the goods have to go to Europe before they are transshipped, and so we need to see how we can work together to create direct. Na anoche no Germany ambassador for ya no
Ambassador Frederick Landshoft one so at the twaso etrose what the Ghana man penina see papa sa Germany abai edene bachelor yano man penina na neti kwa farmer name one so wagena wa two erase one Germany ebeye juma of my professional life to hand over the credentials, the letters of credentials to serve as ambassador of Germany to Ghana. And I feel that is exactly the right moment since the energy of your administration is really remarkable. I would like to commend you on the achievements you have made on the macroeconomic level and the ambitious reform agenda, which is being recognized very positively also in Germany, and it bears a lot of opportunities politically, societally, but most of all economically. And Germany and Ghana, we share a long-standing history of cooperation. This year we celebrate 50 years of economic cooperation, and at the United Nations we not only sit next to each other, but we also vote most of the time for the same resolutions. So we share, like you mentioned. I was aware Germany ambassador for Freya Wababe PM or Mike Hadimu, Ambassador Frederick Landshoft. Yatwa and Seminole so ya free Germany, yanko Asante Mantemu. Yakojina mu abantama. Another day ya so. Wamo aya mania ni amamra ni party office shem. Wani atwa homa mu amache se e ba bedi dwuma kase pa na enu mu no wamo to nsa ade frɛ Ghana man pani dada nana ado dankwa akufo ado piesie wokogina ho bie no okasa no wase onokre wokohwesa ne dan na esi ho ne pa no ne menyamfo asanso bo achi ni botom wodi esi sa dan no esi ho no anokre momonsem ma no waya ade pa na emom wo kan nyina ino na wo ka se Ghana fo nyina ya monimsem ne AKOSUA wo Ghana hei se wamfana no antumbia na wakoye mambofo enema nkoyie kura mampani John Dramani Mahama na pansui niema nyina jensrepe nanso okwaka bia na akoye asem nanso ono de wabetena akonya no so bie wono a wonim na emma bibifo nka honhomom womyom flag bearer wiese kim womonko akansie no no wo gidie pa se 2028 Ghana for the 2 million MPP for ejuma MPP aban be ye me press ni kufuo boss me ye mo bia ewrefi na doso na saba ejuma ye ene ebechina so akwakoji 2 million 2028 ebechina so akwakoji aban no 2028 ye na ye ho de da AKOSUA empele du se bakasa de AKOSUA na mo na mo ni tua de AKOSUA enkoyi the 2028 yeah they are some pakusi a man so minim so yakopo 2028 yakopo esebe ishamu nyankopon onse dan nhiramu nyina na emomenkoyi wei eye nana ado dankwa akufo ado gagai ado premai Ghana mampani asese ona homegye mu wono na de nsem we nyina tudwa na Ghana mampani we ya pano machira mampani dada ana Agyeiwaa Francis asenso boache ya wono aye mrashimedwani a wogina modema adehia ewo bantama baton peso so ewo Asante Mantamu wono so de afutuo eto so ekere se kwan a party ni manafa so na wo mu ankasa etwa wo ho we no ano oden wasenso pa no pinu ano ya doso nam tumidi a wono mu penti nam so nti wo basere sase obi wa atemdidi adi sabi obi won so pa bi so pa won fena ni bi rankwaso Ghana mampani Agyeiwaa John Dramani Mahama so sanse wonna sha Ghana fo bo ya bapem ne oni so ase ye ko ye leader na kasa ye didi ye ho atem ye bendie no na ma ye to papankwa no na kosi ani ana ye ka nsama ense emfata mesese enne omo se omo kuta party in franka omo ye omo campaign omo kasa na mo na omo wasembia omo person omo fan direct towards President Mahama ene na mamu a obua promises of the buy nyina onwanu omo buy promises be omo kaya omo nwanu de pe ya ne say omo se omo bremu MPP aban eso so ye juma e be di ni Ghana ano to for Abraham ene na na kufu ado aban e be si Ghana hata
watching no Anna Euro Francis as and so watch the two so actress sir 2028 and PP Amanyoko na betumi atinkunemu pa ayade ba ko pe eno an nkabom Batma MP Sapahama MP na this for public omo nyina no manya adwuma mo to de di kan Dr. Anane na me student me na me research no bring man oba honorable sister da pa me adwuma ma no consistency don't feel by honorable Kufu me adwuma ma no consistency don't feel by my good friend honorable Chama Boaje may he so rest in peace me adwuma ma no consistency omo nyina no me sue bibi afiro ni say no I'm honoring them uko uramu conference hall they are to honorable Cecilia Dapa executive office I say you for research and elections and also so they are to honorable late Daniel Ochem Abuaji no your constituency chairman as an MP and also so no constituency chairman office they are to honorable Kutufu MP's office is the first MP for Badma constituency in this South Republic, Honorable Richard Dr. Anani. I was sure not turning Kayam Rossaba Jania, which no more than 1 4. I will want to maba to Peso, so you were Francis as and so watching. Now, man, boy, Yamana Bonnie, Yawa 2 and Crofras and Temantamu, Bawa Bedu, and a Chichria or the Bray. Some Pansan Trofon no Pompamon Sem Kotoku, one boy Juma Sam Frama, Sabra Kona, na Ba Bedu. Ewo yewra sanso bo achede nsema mampanin dada yewra bema bo ada kan ye no brekro na Salam Mustafa de opia dom edema NPP ewo mabunu fam no ono nso aboa nsentwerofo ano ewo nkran ha na oponchecheku wo ka ho bie na eho na ode ba betu dwa se won de wo kasa sansam na wo kan nyina nsentwerofo mfanko na Ghana mabunu ntie na fe wo mo nsore na wo mo nsore wo mo nsore ntia amamu amampani John Mahama wobu no ya se aye kanka bi ubie wano ana ye beka wano apado breko a se bi wunye obi abone no na sankomoyi de ntia no wo kasa mabunu nsode no ne nyina ye na no akwati abato a wo se MPP wo mo third vice chairman ewie nka so far azoka de ne nsa kokromoti a wo de to abawie wo de kwa akwhye ne hwenem nsɛm yɛ kɔɔso yi no asɛ wɔn mo akutamu nketenkete kyene yɛ fa deɛ wɔn mo nkɔ wɔn mo ɛyɛ sono ma no ɛde yɛ popo yɛ ni kyerɛ wɔn na nkɔmɔ yi no na nato ma ne yɛn sei beso biara sɛ yɛn piemra in our members na yɛn demonstration ɛnfa kyerɛ ɛn saban sɛ mo fa yɛ sa bɛ ɛbɔn a wɔn hyɛ Ghanafoɔ no wɔn di wɔn so wɔn agyae wɔn adwuma ɛna wɔn di wɔn ani si NPP fo so a wɔn kyekye nkurɔfoɔ a ɛnfa kwan pa so ɛn nyinaa yɛhu kwan a wɔn fa so kye fanti comedy ɛne yɛn nyinaa a wɔn TikTok so ɛdi wɔn na yɛdi police ɛkunakuna aban no ahyɛ da ɛna wɔn ahyɛ police fo koto pa aban no kasa ɛne abadayɛ a wɔn bɛ bu man no. National Youth Organizer Edema NPP Uru Salam Mustafa ena kasa kyerɛ nsɛntwerɛfo ni na yɛto ansɛm ne so na yɛde ani akyerɛ mu ɛwɔ nsɛm foforɔ mu akɔpie mu ɛwɔ mfimfini mantam mu a baabi a yɛfrɛ sɛ Gomua Domenase egya kɛseɛ bi akɔso egya hyehyɛ kɛseɛ bi akɔso wɔ mpɔtam hɔ ma adankora bɛyɛ sɛ dunum 15 bedroom house egya demu ama hye sɛ edwira be ewie yɛ kura mpo a sika kakra da hɔ bɛyɛ sɛ 100,000 Ghana cedis Ejaya san ahye ka ho na ne ekoso nyina no saa fie yi ene sika nyina nipa ene de eye abusuapani a owogomu Adomenase na na akwa akubotwe wono ena wone nsentwerefo bonko no kyese no kure ade we ya sino de eye ne ya papa no mo frɛ firefo odum je adwumayefo so wo mmra wo mo baaye no na kyese ne ebesi no enya asi awie wo den sam to yanim sei Mokoma na woka ne number 7 confirm fi ho ba bia metin na oja bibi da ato da ni na o mo fiara command na krampo o friend na mo na o frɛ odi oja free o frɛ wuniba o frɛ shedu na mo je si ana ampofo na wo bai o ba so na yemba o dan na ahye kra ya so me me ya pa ni so nti ebusan ka tan ya so o menche ni ska asase ho people say o menche ska o mi ala ni na ahye kra 100,000 o any abusiansa ase ho papers nyina ahe
asem na ya awraho sempa ne nyina mu no assembly member ye wogo mu adam na electoral area onumnyafo Patrick Abeka wono so de kakra to so eche yesen twefo sei na mesere asemesi no ayasema ya ayo ko NGOs aban bibiara e kan du aye bia mesere mo eye pini kokubotwe mekase akana tara o shigina hape it's yankankre mabi hemwa omoboa no sinu be ya no so lewe etum abano sisa mekase why frustrated munyoye even more about the need to chankrampo edi scale 1 billion eye to scale 100,000 ashikra abusiani eti ye assembly member ye wogu mu adomrase onumnyafo Patrick Abeka Ejakro no anu biato ewo low cost residential area ye no ewo Salaga Gonja East wanumwa na ebra ejana to ya no amanboyo ya saka atrosa businessman bia wano wampatam woni dini sasiku wapanyino na japade eka ho ne stores ahodo ene ne nneoma ahodo ya kyase wode dodo no a na ahyedworobe wamanfo no kiremu a na ebra jana hyase no wano hyase se wano fredum judgmekuo ya wamo ewo Salaga na wamanfo ye di akie no mobaba Facebook no so ye Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 na wamo kyerɛ sɛ wamo fredum judgmekuo na hometesem ane sɛ dum judgmekuo mu aya wamo adema wamo ane se wamo fa tanda ba kwa wamo no kyase enokra no fort wom entinyade a wom betumi aba no aba bedum gya no na womunim se bi agya agoro bi no mo kade se wamo asempa ama wamo te what dum gya dwumaku ama wamo ba na se kromafo no ankasa edi enhua gugugu so a ne anwea ama agya no no abrase na no krom ba wamo ama bedum gya wamo ba se wamo ba behwe sa anyam bi ahye yampa anasa bibi atesa anam so ma kromafo ne bo afu pa ya wo mo kyerese ne akoso no de nyame anim nie wo munim baabi e betumi de Kasalaga nko a se eja to baabi na won ma fredum judgment ko se wo mo mra na afa mo se mo fa tanda no asai nyade am betumi aba mo ba ye so a mo na mo nsansa e beduru ya asem ba ba hwasa ampani ampa se janahye ana se nhye ya eno ne ade a akọ wo mo dedem pa ya aye won mo ya nokure mu anam so ama wo mo de adesode ato abamu mpanyifo anim ama ebia sodum judgment ko no se mo srada se koba no sawe wo sam wati sesia na mu so obi afremo na wo bomu amane a adaroma ya mamo mfa no sa agro sanse ekoba ne seye no ejapade apepia nkoma na seye a ene yentumi ensia no kwan ene krata bi na dem anim hayi na we free tertiary education workers union of Ghana national secretariat we hosting campus UDS Tamale box TL1704 na womonya adaje tintim na sade krata ne kire no wono mo se yesusu se krata yi ebetoa na atoa wo yie na wono mateteo se enne ensem binom ne namframa mu a ekoso tewu ena afetuag me kire Tertiary Education Workers Union of Ghana ena afe Technical University Workers Association Ghana tuag womo enka eno ho yese strike bi koso sa strike no wono mo nka ho enti adwumayefo a wosuapo ahodo mu no wo bibia nya na adwuma se de ese na efata sempo bibisa ekoso a ene na nye wono ma wosuapo mu a na ni nyina mu no wo mo fa ye wo ngomasua so ye mu no wo mo de nhyehyɛ ene akwampena se wo fa so na fe wo mo wo mo ase nkorabata na se wo mo yiedie ne ade papa bia ebeba ma wo mo no ene abere bia wo mo ekoma na wo mo ka na fe wo de akyere ama amansan nyina so aso ate bi se abusuai ekose no enya de strike action biada wono mo no ekobie ne se hunti wune uwom na webe hu bi ne namwa enye ntumo ye wadwuma sadia ese na efata na wono mo ka we no na yewura Sulemana Abdullah Raham wono na yetewu national chairman wanya adaje atintim ne nsasha sebi afi national president Alhassan Mohammed wono so ensa esha sebi nemo national secretariat eye hosting campus UDS Tamale na wo mu tintim sakratai de baya wo mo sande bi koma executive secretary National Labour Commission afi Ministry of Education and Sakane de Finance Ministry nya ne de honorable minister and minister wono mo employment and labor relation wono mo nsaka wo mo de Director General Ghana Tertiary Education Commission
wɔnom nso agye wɔn de ɛna afei chairperson Senior Staff Association University of Ghana sa wɔnom nso ɛsa wɔn de ɛna afei wɔwie ɛde kɔma Vice Chancellor no Ghana wɔno nso ɛnsa ɛka ne de chairperson ɛna local chairpersons nyina ɛwɔtewu obiara nya bi ɛna tuwagefo nso wɔnom nsa aka bi a wɔde ama Sompa sɛ yɛnkenkan na ekuoma nyinaa nso wɔnom ntie bi ɛne ekuoma na ebi nso Asante Mantam wɔn nso wɔn de wɔn nteyɛ wei ɛyɛ Ashanti Regional Council Teachers and Educational Workers Union tewufo ya wɔn deɛ ya wɔn nso nkorabata wɔ TUC mu wɔn nso wɔn de wɔn nti so odogo bi nuabe na pani a wɔno ɛyɛ ɛne amansa din kita ho ɛdema wɔn wɔ Asante Mantam mu ɛyɛ ɔpani Emmanuel Abeku Agri wɔno na yɛka sɛ wɔse wɔno de ɔwɔ hɔ ɛna wɔte sɛ mpanimfoɔ declare strike action nti wɔn de strike no wɔn ekɔ paa na wɔn a wɔ Asante Mantam mu nyinaa no wɔn aweaboɔ ɛde nkyɛn agu so awie kura de ho asan pete wɔn ano ho ewie ya no wɔn petition bi kama asan de afefa ne nyinaa sɛ wɔn de kɔnya mu nya de a wɔn bɛyɛ adwuma nnɛ ayɛ adwuma kyena na wɔn ka kyerɛ wɔn members nyinaa sɛ so wɔn anyɛ sei amfa nkyerɛ ban a nya de aban ebehu ne wɔn pɛ so wɔn kyerɛ no leadership declare strike indefinite strike they declare nationwide na Ashanti region yɛwɔ ha yɛbɔ members nka yɛ sɛ yɛta strike no echi kese yie pa adentina yɛta echi ɛwɔ sɛ members nyinaa yɛ awɔ sɛ oba education sector the non-teaching staff staff a yɛdwuma ɛwu hia pa sisi amene mo kase sɛ akyerɛkyerɛfo betumi ayɛ adwuma ma yɛadesua yɛnkɔya na adesua akɔ n'enyim na non-teaching staff yɛtumi yɛ free sisi amene mo kase the conditions of service we Ghana Education Service non-teaching staff we public universities technical universities junior staff conditions of service library authority any we museums and monuments board sisi amene mo kase your conditions of service as at 2008 basic emra amene mo kase yɛtumi nsaye abusiani ati ye ɛyɛ Emmanuel Abeku Agri wɔno ɛna yɛ pani a wɔne amansan edi kita ho ɛde ma tewu wɔn nkrabata ɛwɔ Asante Mantam mu ɛna wɔkyɛ sɛ wɔn de wɔn ate paa nanso wɔn nte sɛ yɛsi wɔn nya strike bia kwa no wɔn bɛkɔ School placement system ɛho hyehyɛ gusu adai a ɛkɔso ɛna no Dr. Clement Park ɛbɔ Ghana adehyɛ no mu enhyɛmu titiri ne abatan ne ahwɛfo a wɔn pɛsɛ wɔn ma ɛkɔ ntoaso school senior high no bi na ɛne wasan so de ababiem Deputy Minister for Education Dr. Clement Park ɛna ɛhyɛ abatan nyina no bɛyi wɔsɛ wɔn mo srɛ paa sɛ ɛne hyehyɛ dodo no ana gu akwan mu a wɔn ma hyɛase wɔn mo yɛ fa sa school placement no ho na wɔn ma hunu sɛ yɛ obi mu hɔ no mu a self placement na wasa wɔn mo yɛ ne obɛkɔ not hɔ nipa sa tie ni abatan ne nkoda ya wɔn mo akasa ba bɛyɛ self placement dia ma wɔn mo ho enti anam so ma nipa no a wɔn ma wɔdɔmpem ne nti no ama adwuma ne ntimi nkɔ wano ɛmfa ma wɔn mo sɛdeɛ nka wɔn mo ɛhwehwɛ no na so wɔn mo sra abatan so obi anum so otwa ɔpɛ ɛyere so pa so a akoda bia yɛ ɔsɛfata sɛ senior high wɔ wura mu no ne nsa ɛbɛka ne school. It's a process. It has not ended. The patient can be reassured that we anticipated a number of challenges, and that is why we made a decision to put out a reporting date that will give you sufficient time and give us sufficient time to address all the issues. So rest assured that by the time our wards are expected to report, which is around this time next month, 18th of October, many of these issues, if not all, will be resolved. So we want to thank you for the trust and the faith, and to urge you to continue to stay calm. We will do our best to serve you. We are here to serve, and we will do our best for all of you. Thank you for your patience. Abusiawa Deputy Minister for Education Dr. Clement Park and yet to say was abatan ahwefo nyina no be ene enwoma suamu na yegina na ehon so na yebegina nsa na yakwa akofa yaboafo nkrato so afo a wohwe amana ne ho nsem so yewura Sam Okujato Abrakwa wono nso na aye ade bi wo ne mpesua so ama timamufo a wo nyina baba wo manum asuafo a wo wie senior high school junior high a wo mo ko free senior high school yi emu mpemienu ahanu ne nson
na wadoma mo bia free troubles ya matres saka ho wo se sabre no enye bre wo se bibi nti obi kafie se wonko school se de be na ebe so wo masene ama wo matimi asua de na wadaye ama wo manya adwen papa ebe bo ama wo my Ghana da achen papa epese ekekere no yensa ebetime asonso Abusia senenso say hot bite kase no na wasugusu awuti efi no numpa mu ade kwa kosi no nso yegusu gina mu a na emom senenso ma me say nyame ya adom a ene na awotwe pepepe no ye nyina by this time na egusu odomedwam God first wo mu costo na nim ho no a no odi wani a che dome crossing na udru God first honwa baby ani adeshman de animhwe no honwa na ebutuo na wadwan ne yen wo ho ye becha se anopa na onum ne ye de aba ba wie no nso pepepe ye ka hot bite kase ne wie se kimwa na ye wie ni nyina mu no ye ne Leicester Company Limited one day yas toothpaste and a brush e ba ya anwumere kase no wono na ne nyina gu na ba mu no wono na asan fa ho ka ya ode yen ekọ esan de yaba ya to din se Sompa OB bus na sa bus we no esan anti dede esoro ne form nyina niema gum se ve niema egum no eye Sompa ye program sa ye no wa ha nyina no enegum ena akyede esan ka ho eno ntitie me ye efia no pa kosi anwumre program sa ye ofia ha nyina a wotibie na wode wadwen kyerɛ ba na wo frɛ na wo test ni nyina ya de ba ho eniti join ye afei one mo aso yasene say Leicester Company Limited one day yas toothpaste and a brush e de abeso ye mu wo mo be che niema ne bia fiti andopa no a kosi ye be wie ya ye be free ho ye beba wo mo be che saa afei time herbal mixture abusia tie malaria duro papa memeti here say ano anam de ya mi nsuo ya menom ne nkakra no eya abomoden na pebito wamonso aso yasene enye na pharmacy ne herbal shops nyina mu bia na wanumu ato wontimi nnidi uhia time herbal mixture na bibia atumi akoye waposo atwetwen wo no atumi abo amane ma nyina atumi akoye enye na o mepacho ope dodo no watu aton age number si 0244 417669 0244417669 wamonso yasene kama afi 21st clinic ni o the sciatica originator the sciatica commandant womuna sciatica hyase na wieye ehɔ na ɛwɔ sentiri no wo to ase no ɛde bɛfa na akɔkɔmu a de ba no usire mu hɔ no ɛyɛ na ɛta atwetwon a ode ɔse mozipu ɛyɛ afaka 21st clinic womuna ɛyɛ nhwehwemu no ehu de bebi ɛfɛ na sciatica na womunyi sa ha no ɛmfa mfiri wo so kra na bibia enkoyi mfama wo wonom so aso yasne sa abrɛ no na awɔtwe fitia no pakosi anwumere na womuye free screening apomdi mu hwehwemu e de ama mfa mekwa ya wamonye wo hwe wo so kan ho bie afei Twisco energy food drink papa Twisco energy food drink aduane papa ya e de be ma wo fitia no pakosi anwumere na bibia timi aye fine me pacho ne ehia ye nsuohie na wo de atwa bi na duru ene na awɔtwe na ye twa ne ye eche tie ye twa ne ye eche oduru ho a cap si ho na wo hwie bi nom obenom ne se nsuo na wasan gibi na ade kofie na ano ma masan akwa wo fie na matoatoa so vitamin B C D ena iron ne nyina wom ena foto nso ehye akire ho na bibia atumi aye fine eye promised of wom de abeta ya chi enye no nko a multiple quests wom na eba no say window installations ena bi a okra wa ye bi eye UPVC ni aluminium no na problem aba ho a wom na ye expert ebetimi aye ne ye asiesie ne kama fensu na wusi wo na pese oye bi a eye anu afre wo no wa be ne kama e de ama ho ena door installations UPVC aluminium ni nyina won ye ne kama afei eba no metal rolling gate burglar proofing ena gate automation electric fencing garage door security doors ni nyina bie no ena wo ye dwumadie bia bonten dwumadie bia wo pe stage ne ka ne stage no ende ya waya ne kama ya enhihim emframabo ahumtuo da bia ne gina ho apatampe ana se wo pe screen kase esan de asi ho LED screen ni bi kase pa ofra wa mo a won betimi abe ne nyina kama asan so ma giant screen tisasa ne ya ne yakɔhwɛ bie ɛwɔ TV so no kase pa ne bie no no de abesi wo kama wo ma kira kwan no ɛwɔ Eastla trade fair enchen ho no abi wo mo trade fair echi pe e wo chado me pa charge numbers no na frɛ 0544 066 666 0544 066 666 na one yen abo enkomo se wo boy amra ne se multiple question na aka cho say we add metal and glass to your bricks
enya won nko Bell Beverages ni o ko Bell Beverages ye de obi anim sampa eba na nom de papa de a eyeye ne a ene ye won kase pa n dodo mu de ema wo me pa cho he wo mu nyina kan ho de wo mu ne papa Bell Cola 7 Star Belmont and afei ye squeeze grapes na ya ne kama pa orange and pineapple flavors ni nyina ka ho bie ya fe ye ba no cola ene malt squeeze ginger alley tonic soda bitter lemon chapman ni aye no kan mu no ni nyina so no ye ni nyina bi aka ho a ye de ba ama bibia atimi aye fine ana afei bela kwa ensu papa wono so ebeta ye chi na bibia so atimi aye kama eno nti ene na awotwe eye amentra fie bra na ye nyina ye nhwemom na bibia enye fine wono madawro menti ye na ne ye ho sima pembra ye ba kase ne nto aso ye de bema wo Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o do na so ni se me yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka sentina ye bokoi na me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and then the brush and then me do shimisi entina wo se afei na yas total care gel toothpaste and then the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herba, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Ebuzian Chamfa. Sawo pedudu su e won kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abedwaso abeboy. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic aba Accra. Anu wontie, passengers egumi kai mu. E ho na dodo na ekro. Ene sa Accra ne bote be demo. An ye demo ampa. Be say de, edutwam Atlantic International University, America memu, abo Dr. Dujamfi Babaso, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, ayaresa no, more. Oh, Mr. Minim wife your copa war. 1 year, 1 city. Need send be 2 months and 8 years cano. Miss me connection na and shut down koye na esakakra. She say what page mama hodiam bem. Connection ne wo de way. Oh, what about the crowd? Stroke so dear. What fan small. Just say Agyeiwaa wu ani de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. And nkra hanso obepiem e wo Pokuase Maira kwan no so. Free doctor 0244-774-282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Sompa FM. Sompa TV, Emma Aketiapa. Nokre Emma Aketiapa yetoa ensem no so ukopie mu ewogomua Westminster no mu a abanka chepani oho eyo nimnyamfo Alhassan Kasim wadi empanifo anim ama sukusu awon potem ho nyina wono akwache o mahotetam sane Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama ejina simpie ni apaso abro na wabo nto wo Ghana mu apretumi wo sha manfo nyina abo se ye mama ayo ne ofa ase ye nuanom nkuma ye wo suku mu wo mo edu bra wo mo ko mfikyire na se ahotetam mo de bagu wo mo de ba yom ho yie no ya na ho akwa atwe nti no mema binumo efa ho advantage na ja wo mo sese wo mo nyenyem wo mo rough anye bia no opekwense de ama no e de akwa akoto pad saade na ha dwene pa na ba ye mampani ahyase ya wode emema mansi ahodo ne nyina eno na adugomwa Westminster no so a onimyafo Alhassan Kasim enso edi mpanifo anim ema won di schools ho nyina de ema won wie ye no won sompa kase e bonkomo sei na mesere asemesi no ayasema ya ayo papa NGOs aban bibiara ikan bio ayi bia mesere mo eye pini kokubotwe mekase akana tara osigina hape bitesi ankankre na bia hemwa omoboa no sine be ya no so newe etum abano sisa mekase why frustrated munyoye even mo obo trade ne do chankrampo edi scale 1 billion eye to scale 100,000
ashikra Abusia facha nanka ya frese nsabeka odumyamfo Alhassan Kasim nene no de amawo nanso ya fidie na ebufa enchen na adesuafo ne bia enya saa adeche yi eso mfaso no won so mpaka se bonkomo sei de na sibebre do wa brain part ye de na today next time so benye bi oza brain baby okafa fi bia yankopon shawoma no nyen bebre obi foforo so obeba no so wetu oza brain damna ye de na mekanyi de madam man penyase oda waya oda men na ye bese yankopon de ne a wa hwe bia no yankopon shawoma the next time no why ne mrodo oda men penyase ma waya men bia ye yusoza waya men aza wa hwe yankopon onsha no ma baby Kenya one onya more than that edanas working there His Excellency John Dramani Mahama edawas so ma ya me nyom ampanyi bia na obotumo eda more zamenti ya mention mo hwe nyina yakopon shoma ombo no nyina ebusia nyina wo mo ba ma kind ya mention amano kwatinti amana honze omonye ska omeje ombo no na ebusia fina ho ba next time so enye bi na choza brain the nas ba we ya adesuafo ne bi ya enya asomfaso afena Honorable Alhassan Kasim nene no aya krado yentie kakramra mainfo pebena we take advantage wo abrada mo fa be wakodam ayi ahuyehie mo na sikasu nyifia wode boto sanitary pad wode sese wo ho mainfo fadama akwenye do wo mema mo fa ban ketenkete bi na wa afodo bo ho na afo no widen we yinse na no school widen abo dem sense na ma pen ma magina do there mbaso wo so wo ho hia papa fa wo Ghana wo kan ho a oboboa ma Ghana afa ne tampa fura enti tadam da ye beja ho ma we yinse wa drop out from school neze o da won so yezo kan amembo no ho na wo bo ho ma wo so otum wo ko wenyim na wo boa ma ma ne fa ne tampa fura enti o ma pen ma yende oba ya me na adum na so oba oboto sanitary pad na o de show dam for be once and am yorka say go ma west ye saka yenze we nya 21000 kakra godo na ye go ma west nkotin ye nya 21000 ya de ma ye school for mo faban ma wokodam tibian ma we de sese wo ho eni ati ye ya banka chipani ye go ma west mansinu mo nyamfo Alhassan Kasim na wasofo ya washo jodie ne frinyuma won sanso no nyamfo Elizabeth Echare wano so apa ne front say Portland Cement Monitoring Committee eho entoma ya enei wo mo baba boa ma cement industries ahoto a ewo ma Ghana mo no etumi ejina na so ye pa na ebra na wodi se atwuma yi ne yama ne boni na wo pon checheku ekoho no bi ya onmonyamfo Elizabeth Echare ne nsem no watwe bi de brace. It is with great privilege that I address you today as I inaugurate the PCMC4 established under the Export and Import Restriction on the Importation of Portland Cement Regulation 2016 LI 2240. This occasion signifies a renewed commitment to upholding the standards and integrity of Ghana's cement industry, a vital sector for our nation's growth and development. The cement industry is a critical ingredient of our infrastructural development, from building of roads and schools to hospitals and housing. Cement is literally the foundation of our infrastructural development progression. The establishment of PCMC4 reflects our determination to address emerging challenges within the sector, particularly the concerns surrounding the quality of imported cement products. By strengthening regulatory oversight, na roche no chairman ya wo baba da bejoko na no ora Noah tumfo wono so edekakra etoaso. We will particularly look at the incidence of smuggling of cement into the country, especially for people who do not have license to import Portland cement. So with these few words, I want to assure you that we'll do our very best and make sure that our work reflects in the quality of life of Ghanaians. Thank you very much. I was away Yamani Boni Nana or Ponchecheku and now Okofa Edibray. And upon Yanui. So for our non a hair, a shine cobody one some so. Yeura, Joseph, Bukari, Nipe, one on Swakasa. Now was it, sir, a rash pass act, no? Now the Womutin Timney, July 2024. Titrune Act 1122, no? One more tineni, ama ye juma, set ye bia. Anka poso akobadie no enema bo bekofom. Ghana Shippers Authority as one of them
The shipping industry, vital to our economy, has been hindered by weak regulations affecting port efficiency and cost. The Ghana Shippers Authority Act 2024, Act 1122, passed in July 2024, aims to address these issues, ensure fair pricing, and promote best practices. The authority is developing regulations to operationalize the Act, which is expected to be submitted to Parliament for approval by end of this year. Once passed, the regulation will enable the Ghana Shippers Authority to implement measures that will reduce port cost. Sir, port costs reduce there. Me fashion na fe yaka amanone. Na amanone no me de wo ko Russia na fe Estonia for wono mabobo ano. Na NATO for na wo mo akwakoche Russia adupre konfo no bi MiG 31 fighter wo maso adupre na ekwa na wisie free to etimi dere je nyina no na enkra ne kire se wo hwe baabi a wo mo hu se adupre ya ene baabi enam no a eho no ayese petrol nija enka eni ahia kura enso poten wa shada abo mi mfita du ko yi nani ama akwakofa NATO wo mo empapre so enti bra Facebook no so adupre ne nam ho no na no fia se tutu me no ya na wonam wiem ho enti wo masom ena besi sabre so kura wo mo so mu no poten mo wa saa na wo mo ewo Russia titu na asrafo no obi anso enkasai ne no ena NATO wo mo kasamafo Alison Hart wo chese we die wo hu se Russia for boapa na wo mo test bibi ahwe niema se empenemfo adeda nanso wo mo NATO fo no wono mo naaye ewie na Estonia wo mo so afo a wo hwe amanone ho nsenso Magus Takna wono nso be chese sede na adupre no ne niasi abre ne tuwisie na no fiafia baabi ekwa waka ne ntaba na gu no ho a edi adanse se wonya boni obedi enti na ebo nipa hu na wo mo nso eyem hyehye won na NATO fo no wo masrafo etimi asom enso we nyina wo mo ka no yesepoten wo teste ni mfidie bi ewo atoya afam ho na no nso no de wo ka sa asemi ama eto ate eye kalasia wonde ekura akokanto ne X ho wono nso ye Estonia ni na wabempa wo bambom ene wo de sa ansemi nyina eto so na wie no European Commission wo president Ursula von der Leyen wono nso atwro e de akoto X se Russia che wo mo beyam wo mo de si se tie bia NATO abusua no enya de wo mbegya ma obia akwa kodifnam wo mo de Europa ahoden beta wo mo chi ama wo mo timi anya wo mo tumi akurem. Leicester Company Limited adawroma one of the Yas toothpaste and the toothbrush ebeso yasene midimafo aba center nso ebeso yemubi Dr. Time da so Electroland Ghana Limited enso di fidi papa home appliances papa ebeso yasene Sompa obi bas enso ejina mu den and a time herbal mixture enso ebeka ehu bia nyema nyina etimi ekọ enkan enwumre nsemo a de som wo no na poso bie ya wote ye ene se Ghana mampanyi yera John Dramani Mahamadi atucha Ghana ban ane ko wasempanyefo eye bia boasa ne beya Burkina Faso Mali ane Niger ebesa ba ECOWAS mu bio tertiary education workers union force yes strike bi ne nam apono so na wo mo titro watermale de wo mo nka ho nti obi anya na adwuma kane mampane na nadan kwa kufu adoso na ka se wasi nkoyi Ghana ha na Ghana fo nyina ya dansefo Ora Francis Asenso Boache Bantima mrashebetwani ade atudwa se wobasre sa NPP amanyoko party echitafo enimu atembidie no omuntwa so sada ena yekwa amanone netofo ache Russia wo mo adu prekofo no bi besi sabre se yepoten se na asrafo obi ankasai ensam no na hodo bebre eka we no mo ho ena nuanom baasa yeje bre ede anogu nsem nyina ho asew ede ma wo ewo Sompa 106.5 FM ewo nkran ha na so nya nkran ha nko a ena te no
Etifemu ewa Sompa headquarters ye wa Santimantam wanu ye Sompa 93.1 FM. Ayiko 100.9 wanu so Kumasi Adamfopa Radio France. Paris Abrochimemu asem ne ye kan. Ena fe Sompa 101.1 ewa Takwa Sompa 103.3 ewa Takrade 106.1 ewa Tachiman 98.9 wosunyane 90.7 won Kranza na Sompa 101.3 enso ewa Doma Kingdom 106.1 enso jefemu ewo mfifi mantemu mankasim ne nkwado emom nyina enya bitie ya odikoda na so ya Sompa FM na Facebook no enso eya Sompa 106.5 FM Accra, YouTube eya Sompa FM live na www.sompaonline.com. Yan mati yanka wakasiemu no eya me Obrempong na kwaku ampoma miniminuanom AKOSUA Agyeiwaa Apam Dadaa ena Triple A mine Agyeiwaa Apam Dadaa.